one ton niema ewo kantamanto wo no mo kantamanto ye gedi bia wo mo no steady nyin toast no mo ton ewo ho eyo boni wawu ntade bie ena omo ekonton ho no mo pa enu ti shops a wo na ewo kantamanto ne de eyo boni wawu ntade ebi ena mo ton saye ko na ko ba ni say na eja ema no homne so a enam so ema eja no etimi treko ekire ye pa ebra Sompa kasi ekopiem wo ho no no na yene eyetimamufo no bi mpoko ati kandi nkomo ahomasie no ema mo de tu yene mu kyeremu se bia ho no mo nankasa no e ka na ete se ho no mo abo apeso enu nti se ejama no homne so na ebi mpoko ejetumfo betima abo mo homoden abo abepiem e wo ho no mo aba beso oja no ano a eye kwan nti wo mo nya bia ye poti emfa ebiewu omo sanso de atu de kyeremu se omo be se akrameyo na sentem nie no wate se akrameyo enenam ehwe ye demolition won fa na nyima mechie mu ewo eye kantamanto wo no mu se na be ya abeni dombia no ejama no homne so a ebetimi ebie kwan ede ato na feja tonfo mponso no o matimi aba ho no aba bedie o ma aba betimi edum eja no ebra ikopie mu ho no no enye ejedumfo nko a ene wo ho nadmo atorenche mo afo mo so mo bebepie mu Sompa FM mo hwe aboa AMA eye mayor no so eda no ne nkrofo nso aba ewo no ma wo mo ehwe aboa na fe mu a wo mo ho aka ene wo mo so a wo benya se menu ye mu wo mo hwe ete baby ede ma mo nso no eno so eye ade omu so ekoso ye hwe ye tiko ye tiefo bro mo hwe ye abe for matenta no so Facebook ni social media no so a ejei eye ejepia no kwasem nie e kana se pro fire service for o ma ho odin so nanso ni nyina mu no omo hwe aboa ama eja no adre asekwa na video mu nzo pokura no wo mo niema so aka no nso no omo tinya hwe na omo apɛ ho komati bre mede mama ne bo no esi no enka to bi omo de tu ye ne mu kyerɛ sɛ na wɔtwe eche mu pokura mpo na manfo timi nya omo niema eba be tie mo kanta won mo mu yiye ne nti eja na basa ni de no mo betre abamu mpanifo sɛ de wo mo nsɛm obie ɛne wo mo nso omo nsa so omo kyi ni sɛ ebranso so so mo hwe no ma me yo moa esanse kokoba tetebo mu nyina krobofo ma ene ade ehia omoa ne se eja ahye omo nyemei enu nti abamu mpanifo ɔte a wo mo hwe na wo moa mo meka sɛ de aban na musini bie no no ma wetimi aba bepie mu ɛwɔ biaye eje ahye ɛwɔ kantamanto no se wuyi Ghana National Fire Service ena afi so no nadmo ena ebiew AMA efiri mu a mama ne bo esi abake mo na no pon checheku yada se abusua ya ne amani boni na no pon checheku na kwatwetwe nkomo efri kantamanto ne fa ba bia no ede Tanzania lane ya ahomachin oposifo ekopie mu ho fire service fo nadmufo enso ko bi a ne nyina ne se jane de ahye ade shepi na ne ma munsam no de sumye ene abusua bra Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra na wonso behwebi saa jakuro ya ho asam no ma yemohwi na yentumrika nko bono ya na henkuro yesunwane ano nso new doma na mede okwa kowura mango groove ho ya keka je toye no anamoso ama aka maame no aka ni kuna ka ho na se de munsem tie pa wa ba panya ko abro no ma obumpa ene betimi di ni nyina maye maame nya akoma hai Old Testament. Na eba ne sai e mango groove new doma sade e ho nsɛmte eja no boyemu Beda say Apam Dadaa kwasie dana atube se no nko aba pa ho simadia na di kono di hono ensitati ejemu e wo bunu mantama hinto fia na ensienu buto tono anadu be se du ba ko bremu ena ADO1 Kwame Adomako wono na ye bunu mantamu kasama afode ma odu gaduma ko Ghana National Fire Service and what say fire service enyanka Sompa FM womu ya ba ko wo say eja to efie bi mu ankura enum o afia kwa ni doma wo sinyane ha na asa de eja ne efie no fire service e we wo kontem Kwame Adomako say bra fire service ko duye no na ejana di bone pa na sede na anu ote na efi fa no amuwa na wo de wo fire tender no edi juma hwe ejana wo bedum ne kra na wo mutumi ewura edan no emu no hwehwe se ne ma do na ahwe ko hu se
obi ɛda hɔ na wɔn hwɛ yɛ bia no a ɛyɛ mmienu eti wɔn nso sɛ ɛbɛyɛ nipa eti wɔn hwɛ ahyɛ ya bi wɔn team a wɔn nim de ɛwɔ saa adeɛ no nso sɛ ampa ɛyɛ nipa ɛna maame bi a wɔde bɛka sɛ na wɔda ɛna wɔte sɛ ɔwɔ fire alarm eti ebloa na anadwesada ɛde wisie bi aba megya de wɔn ti na adeɛ ɛyɛ deda na eti wɔpie no ohun wisie kumoo ɛfi a yɛadankora enum no emu eti wɔn na wɔte ho de kyerɛ firefoɔ sɛ na na sereboɔ ampɔfoɔ mmienu wɔde mfinhyia aduosia enum wɔyɛ ɔhene nkuma no bi ɛwɔ wɔn akyi wɔne ne yere Ami Grace adu boafoa wɔde mfinhyia no aduanan nkron saa na wɔn mmienu ɛna ahye dwire bɛɛ a wɔn de wɔn wɔanhwɛ kora wɔn mu sɛ sɛbi ɛyɛ wei na ɛyɛ wɔ baa no wei ɛna ɛyɛ barima no wɔn koraa na wɔn ahye ɛwɔ wɔn mu kaase maame yakɔ mpacho to bo ansa wohwɛ baabi a asɛ gyade hɔ senke wɔ hɔ no a empunam bi mienu bi gu hɔ no wo kyerɛ sɛ ɛno no nipa wosusu sɛ nipa eti saa dia pam yɛhwɛ wɔ yɛ Facebook ne so Sompa FM wɔ abotɔyewa no mu sisi soro nneɛma bi gu fam hɔ a wohu sɛ sɛbi ɛyɛ nipa dasani ɛna wɔn yɛ mmienu obi ɛne ne yere ɔhene ne ne yere wɔn ahye dwire bɛɛ yɛ a wɔahyɛ mpa wohu sɛ ɔbaa ne nie wohu sɛ barima ne nie na fire service extra sɛ ɛbrɛ a wɔn kɔduru fie hɔ na Toyota Highlander wɔn apaaki no wɔ fie hɔ ɛna pickup bi nso esiwa no deɛ na ahye nanso so na ɛhyɛ koraa egya no ɛka ne kakra enti ɛno akyi ɛna firefoɔ to nsa de frɛ wɔn mu nua polisifoɔ sɛ ɔmmerɛ na deɛ ɛsie nie enti Sompa Kasebɔ ɛne Chief Inspector Thomas Akila wɔn na yɛ bunu ha police PRO wɔkyerɛ sɛ wɔkɔtɔ te asɛm no a na ahomakye ɔmutu wɔn hyɛn ɛkɔduru yɛ wɔkɔɔyɛ no na fire service fo gu so a wɔn kutu da no wɔ ahoɔden mu na wɔte nnipa mmienu a ɛyɛ wɔhene ɛne ne yere ne deɛ wɔn afa wɔn amu titɛ Asunyane Teaching Hospital amukorabea yɛ a wɔahyɛ aseɛ ɛyɛ mu nhwehwɛmu na obi gya adwumakuo ne kasamaafo AD01 Kwame Adomakɔsɛn nneɛma mmiɛnsa ɛna wɔn su sɛ ebetumi anam so ma saa gya yi a agye nipa mmienu nkwa afi wɔn nsam yi bɛba wɔsi edi ntan ɛyɛ boapaeɛ a obi bɛhyɛ da akɔdi wɔn awu wɔn fɛn sɛ asɛ wɔsi ɛtɔ so bio ɛbɛyɛ akwanhyia eti wɔn pere adwane afiri deɛ asie mu ɛna ebi a wɔn baabi amfa a ɛma wɔn kɔhyeeɛ ɛwɔ wɔn gyaade hɔ. Wɔsi ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ ani a ana hɔ negligence ɛno nso bɛsusu sɛ ɛbɛtumi amagya n'aba wɔsi wei mu mmiɛnsa wɔn nam susu sɛ agya no ɛbɛtumi ama n'aba no yɛ nsusuyɛ afei na fire service ɛne police aka bom a wɔn yɛ nhwɛmu a emu dɔ na wɔn ahunu sɛ deɛ ankasa na ɛde gya no ɛbaayɛ apam mmiri nkasa ɛwopɔ ne dɔma asuo akampata mu hɔ a fire service ɛnam hɔ a wɔn tu amanfoɔ fo sɛ anida hɔ mmra wɔn anam nka sɛ enwunadwo na wɔn kɔ wɔn kɛtɛ so obi nim sɛ bi a obi na sɛ ogya bi ɛna wɔanum na ɛkɔte gya obi nim sɛ obi na boapa ɛkɔyɛ saa awarefoɔ ebɔne sɛ nti ɛba egya ho a efi otɔ deɛ nanso so amanfoɔ mo wɔn ani nna hɔ ɛwɔ egya ho mo ene wama ne bɔkɔ so afɔ ani di akyire de ebesi bia no memfa nkame yɛtiefoɔ ɔbapa nya akwa brɔ no mo bu mpa no Sompa Sunwane 98.9 ɛhɔ ne yɛkɔɔ a yɛkɔgye saa werɛ ho sɛmi na mampani John Dramani Mahama ɛna waka ɛde akyerɛ apadie aso ɛyɛ ne sɛ animonimu ya wɔn nkeka wɔn ho sɛde bɛyɛ na railway workers die di wɔn no wɔn nsa betumi aka na adoma aboa ma adwuma tumi ahyase dikadika paa die nti a wɔka wei no wɔkyɛ sɛ sesei dawa industrial area fa hɔ sɛde bɛyɛ na railway train betumi akɔ ɛde nneɛma akɔ ama factory dia yɛ adwuma na ɛso mfa so aba ne nti waka kyerɛ Yewura Joshua Ansa TUC General Secretary Brown no wɔn di nkɔmɔ sɛ railway workers akatua no wɔn nyɛ ho adwuma
na eno achi temampaka dan de no eba beka ho ama voter lake so adwuma ayefo no na wo mo woda wa fa ho so wo munya eso emfaso na sade mu nsam te no eba ne sia national and international reporter no ponchecheku de befrase obedi akira maye hu no yet also ewo ensemfofro mu na European Union EU4 enebo amane se wo mkita hudi a wo ne oman Ghana ewo no sesi a wo mu yire mu no wo mahyemu kina se de beya ebetimi aboa ne tushu pa empuntuo na ma oman Ghana so aya akono ewo amahodo no ani so na se obi wosika bi a opesa wo de hye nwuma bi mu ewo man mu a etimi abie sa akonya no ede atoho na enura enhyamudi asunku bi ekoso a EU anamusini emo oman Ghana orua ababawa rune skin badge wono ene de sa ensem no ekotu eja ewo ehonom na wochiremu ese we ya womo eboa ma investor confidence no etimi ayekese no na Ghana so eji enwonyam eba ewiase amansan eja so a na wasi ebibremu hanum sei no enye Ghana nko a na emom no aha ene wo madikan ede wo mani asi a wo mo hwese sankita hodie wei ebetimi aboye pa. We are moving away from development grants and we are moving towards investments. What we can do, because we still have grants here in Ghana, is that we can create an environment attractive for investment. So Ghana can benefit from this investment pack. Now, this requires infrastructure. Doing it, it's in transport and it requires governance. We're doing it. It requires also reputation when it comes to human rights and universal freedoms, and we're doing it. Now, it's important to say, though, Ghana is also competing with its sister nations, because it's not enough to do better. You need to do better than others to make sure that European businesses find it more interesting in Ghana than in Cote d'Ivoire or in other countries. So this is a kind of partnership that I hope to grow during my tenure here the next 4 years. Ene ya yekotie ye EU anamusini ewo my Ghana emu na wamane nkasa ye no anso hono mo ambassador owura yi echiremu ese European Union wo mahunu ensunsu aso bone ya galamsey ede abre wo mayi na wo mbekoso aboa kopem se oman no ebetimi asia no kwan. First of all, I'm very thrilled on behalf of Ghana that you're playing as a second country in the world, as the first African country. I think it's a major achievement. I think lots of efforts have been put into that over the past 16 years. It's a huge opportunity for the timber export trade. That being said, it's important to understand that the flaked framework was never conceived to fight galamsey. It may, however, help. Galamsey is a very complex, multi-layered issue that will have to be addressed because it has implications for so many aspects of Ghanaian society. Flake may help in providing an alternative livelihood to the wine galamsey. It provides a basis for expanding a sector in Ghana that is potentially thriving also. When it comes to galamsey, I think there's something that everybody recognizes is a problem. Enti rune skin batch no we de we be ma utie voice no ha eto dan krofo wo mudin de utie obekase wo be din European Union ambassador emo my Ghana ene ete ne nkan Wa nsam from no the National Association of Teachers na atadwumako no wa mompanifo ebo amane etoto sere adehia wanom kyera de e wa garu empatam wo mekyere atwatwafo a one ho nyina ne se wanom ensesa won niema na wo mu ni kan emma wo mu ho adwa wanom se yanoa ne sai na amenya chire ni headmaster ebedwade ahye kotu abotai afa kan afa ne pen ahye ne moto afa ne buku edi aka ho akogina classroom so akokyera de na etuo akasa no ama wati nananom ensiedo wanom chire mu sei wo hwemu a adehia wanom wa garu bonkurugu na afa boko wamudia wamunya wamadwene korasa wamu pasumdua bua bia banum na empanifo a wanom wo manyim wamu kyeremu korasa wamu hyeda hu effort papa bia wanom digu akwamu sade be ya asumdue afei so bibia betumi akwaso toten ama adehia no so wanom agyae opani a wakasa yi opani a wonom wakasa edema nat adwuma ekuno Reverend Isaac Owusu wane sompa kase edinkomo
in fact andra bra yete yenua bemei ewui eboye pusa esane say yenwuru die ntia yenua no mo a ewo apa east titu garu boko binduri ene ne mpotemu yentie ho asese yebe masumdwe edi yenim kan na oman no bambo so no yenwunu anamo a wo mutu apɛ asumdwe pumasibre ewo sabro no so esane say yenua bemei a wo firimi hwɛ owo eyire ewo mkwada miensa yegyina yebewudie na so se obi akwa adwuma na onka bi hyemu onko bɔkɔ no oni obi akɔ kontokwa na emimkafo be sɔre sɛ yede mrɛ sɛ yensɛm atututu akunipa sɛ bi ɔbɔmɔfo a onamurem ɛpɛ wansane ana sɛ ɔtwe akuno atutututu obasa enya nadwo enya ahomache anapakete na wakum enipa eprepre binum na bepre mo nei yenyante yese a police fo na se na security fo etimi aso sankofo no epachi asefem President said the man at Jumeko no samno answer why was also chiremu bio say wo sha emra ebo adwumayefo ho ban e wo mayi mu a e wo se wo a wo ampra ye adwumayeni no wo bo ne ho ban finchem ya ne ho emasem na akyerɛkyerɛfo a wono mo ka kyerɛ wo mo se wo mo sesa wo mo kuku no wo mo kaka no enye wo mo garu nko a na mom emiaye no e wo mpotam ho no mu a wo mo sese asomduabua wo mo peso wo banum mu no wo mo ne ka mo wo ho ban enti wo mo nkɔpɛ baabi ntina de ye ka kyerɛ akyerɛkyerɛfo a ɛwɔ sampote mu ne se sɛ adwumawura Ghana Education Service wo mo nkuro schools ne danwa ye ka kyerɛ ni dia wɔ sampote mu sɛ mane nko school ɛsɛ ne sɛ adwuma no mmara no labor act ne kyerɛ sɛ adwumawura wasɛdeɛ sɛ da bia adwumayɛfo wɔ no wobɛhwɛ sɛ ɔhɔ safe edi sɛ ɔnyɛ safe a sɛ 119 ne se adwumayɛni no dane na gye wo kra nkwa de akɔso wɔ garumpɔte mu wɔ no yɛntimi ɛmma kyerɛkyerɛfoɔ ɛnko school sɛ ɔmo kɔyɛ adwuma sɛ yɛntimi mma obi ankwa ho ban ɛwɔ hɔ na yɛyɛsrɛ Ghana mampanyini sɛ yɛnim sɛ owu bia yɛwo deɛ nanso saa brantie ɛne wɔbɛka ho no yɛnnia headmaster yɛyɛ wɔwu ɛwɔ in a line of duty ɛti sɛbi wɔgya ɛyere ɛne nkwadaa mmiɛnsa wɔ hɔ yɛsrɛ Minister of Education yɛwura Haruna sɛ wɔn mo hwɛ ɛwɔ mu sɛ ɔyɛ kremoni ɛnora yɛkɔsie ne deɛ ɛmmo biara ɔman no ɛde bɛboa yɛaya ɛyere ɛne ne mma mmiɛnsa no yɛsrɛ GS ɛne Minister of Education sɛ ɛnimani yɛyi wɔn mo mmra bɔnten na wɔn mmɛhwɛ sɛ wɔn mo de support papa bi ɛmma yɛnua bɛmɛ ne yere ɛne ne mma mmiɛnsa wɔgya wɔn hɔ ɛkɔyi. President Edema Ghana National Association of Teachers Nata Jumeko no Openi Enaka say Reverend Isaac Owusu ne nyina fa Oraya Haya Bukari head teacher ewa garu a wan mukyere mu se adesua da mu o yesutu ni se pain ya woti na nanom se do emusam ne de asom na wasansam kuro ya ho na kane mrase badwane de ma adehye wo anya so twom Dr. Dixon Adomaku Kisi wono so di bia ba beto so se eni kwanse sasem we no empanimfo tenatena ho enhwemu mapa bia wo se ye adwuma no enimoni mu ya wo mo manyo. It's a lot of man hours to have the kind of money unless Boko guns are cheap. So I'm really hoping, and it's quite unfortunate that the state machinery should not come and whitewash this. We want some detailed investigation, those behind all of this, in terms of even the mobile networking. They should be able to capture also, then track phone calls to those numbers to get not the guys that shot, because the guys that shot are likely to be contract killers. So there's somebody who really intends to do. Eno kanem rasebedwani ma adehye wo anya setum Dr. Adomaku Kisi ene se empanimfo manhwemu mapa enye adwuma. Na sofo abedi ekyire ye ohyenkita hodie ni abafo nimdie eso Mohammed Adam Suparu en wono so de etu dwase nansemu mentime ho asene nsensem etasori efri boko eba nam so ma wo hono a na ojammom no asasori no wose eye social media yi a abayi ena efa bi nipa bi kreti account wa won hye den hunu wo mo a wo mo tie sa account no chi adodo no a eye fake na wo mu posi niema trotro niema
ebehye omanfo kutupa ama wo mo akwakodi nsemhunu bi a etesa na garu asem ya ye kan eno ne nam so ema opanyinu no so ede ne de ababebo suisan se ye wo hodoma ye nka bi nhyemu na nipa bonifo bi betena motorbike so na ehɔ no nipa nan ahwere wo mo nkwa saa ne de wo se enya de a ebo akora na eto de bi ya no obisa ne ho sesa account no egugu social media hɔ no a wo mu di nkomo posti niam akyerɛkyerɛ niam mu no hwan mo. These days, social media is not also helping. People who create unnecessary tension will just go and create studio accounts and start saying things that are not true. I mean, these are things that are fueling it. It used not to be like this in the past. Of course, the fight has been there since. But in the past, they coexisted. You wouldn't see it happening like now, how we are seeing it. I think that the social media is also not helping. Go online and see. You see all kinds of, funny accounts created by, people you don't even know what they want to achieve, saying things that I saw that when I read I say we say go. I mean, it's happening. Upper chieftaincy, it can happen anywhere, and it depends on how the situation is handled. You can handle it within and it will never reoccur, and there are some too that if care is not taken, it can be something that will continue to happen. Enwachi enwopanyi ede adesede eto bambo adwumaku ahuduro no animu se online no wo moma monitoring ni bi enko ho na entime mu aye kasai wo so ko mei emrase bedwamu a wo mo ede bill bi akoto ho no mu a enche wo mbehye edi hu nkomo se de be ya sankofo we nyina no ye be yi wo ma free system ni mu. It's a bill currently ongoing. It's at the consultation stage. Very soon that bill will be laid before Parliament, and when the bill is passed, all of these people will be clamped. If not, somebody can go and create an account just so he wants to attack Larry, and the person will not even show himself. Will go and take a name that does not. Ene ya yekotie sesie ye so afo abede kira wo hwenkita hodie technology enafe abefu nimdie eso Mohammed Adam Sukwaru. Ene day ena yesha nim se ye mra hyebedwafo a wonom ekọ ahumgiem kakra no wanum ko live no we be se wo ma kwan won be san so ahye wonom asetena se na wonom kirem se asetena toso miensa e first session yimu 9th parliament yi ena wo hyase yi na ba wonom ebai ababedi dwuman wo mo hwe nim se enwuma be se enum ena gu wo mapono se yi a wanam ebai wamo ebesha dwedwe ho anase ebesie ewo wanam asetena etoso miensan yi mo na wanam kiremu sei asetena miensan mu die di kan pa ebebemu eye 2026 budget statement no na economic policy na uhwemu a oswani a wono wo hwe oman yesikasam so Dr. Kesel Atofosen wono ene yehwe anim se mid November wode ebaba betumu ewo emrahye bedwafie de etosumienu so wano behwe anim se ba wano mo ebai Owura Bernard bedi akobedu wono ena akwatia wano kwato aba eyi no se emrahye bedwani ye begina tum afei Professor Alidu Seidu wano so piemo ewo Tamale Central wono yato aba eyi no enti wamo so yemienu a wamo hwe anim se ba wano mo ben so ye beji wano atomu enso ho a wamu hwe ni mu se appointment committee ya wanom ewo emrahye bedwafie no wanom nyina adwen bekọ bankrom na justice Paul Bafoboni so ye beje no atum se chief justice ya ye je no atum wo beyim de etoso enan ya wanom hwe ni li eno no ema ho kwan ema yetimi etu afoma gudie ewo kwayem no sa 2462 no won be hwe ni mu ase won asetena wanom bayi se wamu baba bayi afiri ho na wanom entaban bia amma mani nyina no wamo akrempo ni nyina danwa eno so wano be ye ho adwuma de etoso nom wamo mayemo ene se wano mo hye se de be ya eniema bia e wose aban enwumakuo mo afei eba no bills ahodo eno so e wose obegu wamo apono so eni motions ahodo na ni nyina mu no wano mbehwe ni nyina esanse asetena wei enatwato eye afe 2025 mo enti bibia behia efa ni motions ni bills ni nyina no wano mbetena so a wano de krata aba montinti enei eno mo hye wo mo asetena se ene krata no we free donkuma ewo badwafie ho na de oni amansan de nkuta ho ranking member committee on roads and transport Yura Kennedy nyako osei wono na nensa hyase ena wo mo kyese 2020 no mu ho Apam Dadaa na kufu ado aban woko Exim Bank wo Korea ekoje bisia se wo de ba beboa voter leak
na eso akobadie etimi akọwano nanso besi sabre no wo mo hunu die ntia wo sa atrentem tim esi wo sutade no so ana anokra bosome da na eto so dadu da baako akra be se dunum wo mo ti nananom won sedo wo nsuo no ho enti sabre ya wo mo resume ya ba no wo mo kwa koyo de ganafo ehwehwe eno nti no wo mo de krata ba kire se animonimu ye no sa Inland Water Transport Safety ya Ghana Maritime Authority wono madi kan abo ho amane no empanimfo enhwe se eno betimi aye adwuma na adehye a wo mo tete sutade no ho no ene emia ahodo a wo mo efa nsuo so ansana wo mo akwakodi won dwuma no safo no nso enya ahoto Yetwa Kasiebono eso na University of Ghana Suapono womo de nkrata bia babontin a womo kyerese management a eda Suapono ano no womo atete ehunu eniem bia nenam abefo nkrato bia social media iso a akwakoye se advert a womo invite investors se womo emfa emese joint venture bi mu ya eno no ensase beye 80 acres ye wo Legon honom na school no ebo amane se sansase no nyina eka University of Ghana ensase no ho ena womo so mfa asase no eba abonten kan kire wo bia se bia womo ton anasa womo pe partnership na investment bi enti se wo no wutie kase boye wie yi na obi be ka kire se ensase bi Legon honom a womo eton a anasa akwakoye joint venture bia fasika bi behyem ni yentwa bi ma wa mepacho wom se suapon no sanction order bia sa enti omanfo enya hweye na wamfa osika nkɔhye ba bia ma obi ankwankubu Abusiafo na ye kaimo ese Sompa 106.5 FM Premto breka siebo ena yeda so a yede ebro Sompa obi bas no nyame ya domo a efiade eda yanimi na wotwe 31st October ye ba kaneshi ya yede ye team ni nyina ena eba ye programs a erani wo station ne so fra no pa ekosia na dwo no kaneshi dwam ena yede eba ye beche niema wo honom enti ya no wahyede nso na so waba na wa oni yen aba bedi enkita ho no ama dwumadie no akọ entem kama ewie yen so time herbal mixture wo mo ena de malaria duro tatahwea ba adwama so a wo mo so eso yasene atiridi yade de nya de pa enkran so a ye wo ntonton no de ye ne wo mo anete enti wo hododo ukoteste ne yese malaria pe kope time herbal mixture ni bi enum wo mo so na di HH mixture ene ne capsules no aba adwama so adwunso mo nyare wa hodo immune system a akofom no eboa ama bibi atimi akonkan Promasido Ghana Limited for wo mo na de Yam Vita aba adwama so onga ye de no aduane so wo mo edia Yam Vita ne yenkoda aduane a oba na nya bosumi nsia ekọ no ubetimi de ama no ama na pomuden ho nsem atimi akonkan restaurant ahodo nso a mo no anuane ton hagea no ne wo mo keka ka ho nyina onga en wo mo edi ye aduane taste ne ekoyie 2074 ni o ye nananom dudu a wo mo ehye kane no sesia no adagye enipo so wo bia sore ntem no akoye na dwumanti ya ye bottle no kama edi afa befo mfidie mu a etise nsuo enti wonom so a enyanyo kama no anom aboa mo a mo wo hepatitis B ni C ni ulcer enum kankan ene ne ma bi atete sa ne nyina no unya 2074 ni bi na wonom a ebetimi aboa pa bia to no bia ubetimi anya bia FDA fo so agye atum ye dane ye ho ye ba ensema ka atwen ye de beto akase bo no so to me chenya oba eni beche mu ana dio bedachi nanso ubetimi abwana manenya pomodin free ni mofrase Yam Vita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni for swini chopa Mawobano apomudin free ni mofrase Yam Vita gumo hodo bebre Yam Vita, a delicious way to grow. FDA agi edwedie yinkrato yato. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no.
no time herbal mixture duro no na yema wo oba a wafa afuro de o ma akwada no fo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o pe time herbal mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG herbal center ewo emrom Abidjan house ana ba akoso wo atonsu Monaco junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atu Endpoint homeopathic clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na ba bi omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathic clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic ewo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mu gina mu ankasa ewo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathic clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mu demufua tontonte yennom nsane efa adwen ne efa adwen ampa say na num say baby beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden tontina 74 yinso ya ye no say nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu etufon frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom Sompa TV Emma Aketiapa Ebusia Emma Aketiapa yadase ye de kase no kwakopie mu obi masho ne yabu ne kom se pen ede ama ye kwakopie mu e Zimbabwe na amane free Zimbabwe eba echiri mu se ruling party a wanam eti adwaso se ya president a wono odi wamani ma se ye Zimbabwean president eye Emerson Mnangagwa na empanifo echiri mu se womo edi petition bi akwakoto wanam court ba atan ye no e Zimbabwe mpatamu a wanam pese womo constitution amamra no wanam extend no kakra na ema Emerson Mnangagwa ema no emfinhia mienu edeka ne second 5 term watna adwano eso no wuhwemu a empanifo akire mu se ne terms na akasa no enka ebesi 2028 na sabre ya ne party empanifo ede eye wanom ede petition akwakopie mu e wokɔto a wo mu kwasre additional 2 years ede akan ho na kyerɛ so wono no de watena so atwam sɛde emra no etie no enti wo mu pese wo mu ye amendment e wo constitution nim sɛde be ya ebetumi ama wo mu so ani so ade hunu saa no ede abam na wanu kyerɛ se owura yi kura no ni mfinhia no ekɔ ani pa sese yi wo mfinhia no aduo wɔhwɛ emiensa 83 enti no ansa na 2028 ne be so kura no faka ho ansa na saa 2 years ya ne mpa nifo no epede aka ne ho no ode ka ho na kyerɛ se wanu nim de wo mo pa kyerɛ se on pɛ Emerson Mnangagwa owu adwane so sɛdeɛ ye wo dadwene ho kura onte ase na enum enampanimfo a wɔnom so opposition party no wo mo asɔre sɛ hene ne ha
wa mo ntiase ne echena ka ho esanso obia ba sa channel na no fa so ne breso a no wokọ ne breso a no wokọ esidan na eye mo Zanu PF party monko amu ba ya mo de mo se yanye extension ewo eye constitution nim enti no de esi wo ho wanu so mo ntiase ekwan bia won be hye ne say ni 2028 so a sa ne times 2 na wakọ ni nyina no offensive wa mu mpetie me wa mu mpe kukuru me jami bia ewo Zimbabwe emantem yede kasia bonu nyina esi afei en wakan ye ho a ensam wa yede ba ye na de di mo akote ni bi ene se ababa wa bia woni ni kunu ete ewo mama so ewo apu emantem na baba wa no awo ni kunu sikan Senegal goalkeeper Sheikh Tori ya wanum kire mu se obi akuni yayaya ewasante emantem no posi adwumako wo mo edi pray ampanifo akogu asa omkoboa emahwehwe mu enkoso saa na asante atifi wo fenso tempo no so kronobo a ekoso no aposifo anya nipa baasa epa echi aso na afa ye ko sunwane woja ehye ye ne ye hu nipa kro se na mama Grace ampofo ene na nasrebo ampofo na ati na nanam wonse do na ebi ka ho yede ukọ amanone edi ho nsem nyina ebremu Adwoa Asare Edimidin awiei mene Abena Bedu Adepa Kofi enafe triple emai ejapia Apam Dadaa ye kona mobro wasem obia asemato awso Sompa FM. Wontumi nkyerɛ nea wo ba ani bɛkyɛ ho anaa deɛ ɔbɛyɛ daakye